Fa wei deɛ mu ɛdɛ. Ɛɛ o eh, mo kura nso kura mo nyɛ dɛ. Ɛɛ na mm mo nyɛ dɛ na ɛɛ Kumawood actor ɛɛ ɔsɛ tutu nyame kɛse. Ɛɛ mo mo ɛbi a ɛha wɔn fa no to so ma nkurɔfoɔ hunu. Ah yɛsɛ ah wɔfiri mu. Oh man wei a. Man wei. Oh adɛn ɔyaree. Ne ho ani kam kyɛ sɛ nti yɛfrɛ no ɔsɛe tutu ɔsɛe tutu nyame kɛse wayɛ twa movie saa aha wonye n'ani aba daba daba fɛfɛɛfɛ sɛ ya na ɛba ne sɛ ya ɛnyɛ busua na yɛnkɔ menkɔ ahoma no so kakra na yɛnkɔ pɛ confirmation um, sunsum memoa kɔ aba ɛba orgasm no nso so. Mɛgyɛ so. Ɛɛ ayi ɔsɛe ɔsɛe tutu deɛ nya ne nteɛ sɛ yɛse waka baabi na wo nso wɔ industry no mu sunsum ɛte sɛn wobɛtumi afoa so ama yɛn sɛ wafiri mu ampa? Mepa kyɛw, mekyea m'adɔfoɔ nyinaa ɛna mekyea Angelfoɔ nyinaa. Mekyea me ankasa me boss Doctor Doctor Kwaku Kyeng. Na ɛyɛ ampa. Ɛyɛ ampa, ɛyɛ nokorɛ turodoo sɛ wafiri mu. Nokorɛ turodoo sɛ wafiri mu. Ama ɛnɛ deɛ meyɛ biara mayɛ basaa. Wobɛyɛ basaa ampa. Ɔyɛ me tight friend. Wobɛhwɛ a wɔn nso yɛ mmienu yɛsɛ. Ae, mo anim ɛfɛ papapapapa. Haa, nti na obiara koraa nim sɛ yɛ me nua panyin. Wo ne mo abusua baabiara? Daabi, ɔnyɛ me busuani biara. Yɛ adwuma wei na ɛmaa yɛbɛhyiaeɛ. Nti yɛhuu sɛ yɛsɛ no. Wɔn se sɛ wɔn wɔn sɛ wɔanyini bebree saa, yɛse deɛ na ɛyɛɛ no. Ɔtae no wansɔre, wanyare, hwee anyɛ no. Anyare hwee nyɛɛ no. Hwee nyɛɛ no. Na bɛ nipa gyina so saa no, ɛno ara sɛ ɛno ara no kɔ saa. Ɛno ara no, ɔdae na wansɔre, hwee anyɛ no. Ei, ɛyɛ asɛm o. Ɛdeɛ bɛɛ paa na ade bɛkae no. Wɔda so ya na na atwɛ n'ani bɔ so no ɔso o aberante ya nti nkurɔfoɔ nim no paa. Ɛdeɛ paa na bɛkae no afiri sɛ ɛbɛma movie industry no asɛ moahwere ade kɛseɛ paa. Tutu yɛ obi a watena aburokyire pɛn, nti da bi yɛne no bɔ nkɔmmɔ a na ɔrekyerɛ yɛn aburokyire life, ɔrekyerɛ yɛn aburokyire history. Ɔno n'aburokyire na ɔtenaeɛ no, na ne nnamfofoɔ ne 50 Cent mo ne Lil Wayne mo a wɔtɔ nnwom no. Nti da biara ne yɛn ani gye sɛ yɛne nnipa atum asisi nnam. Ɛna me me deɛ na mebɛn no more. Nti yɛtu kwan biara mepɛ sɛ me ne no da because yɛsɛ. Nti wɔn frɛ yɛ obi ne ne nua. Na ɛto pii obi so a ɔsan yɛ bɛrima ne ho ɔden. Nti sɛ yɛtu kwan biara ne yɛkɔ akuraase na nkuraasefoɔ no pɛ sɛ wɔsisi yɛ a, ɔno no wɔ hɔnom asɛ yɛwɔ vim. Ɔno no wɔ hɔnom a yɛwɔ vim sɛ bɛrima ta akyi. Ɛna ɔno sɛ ɛba so a ɔbɛtea wɔn. Ɛta adeɛ a yɛde kae no paa sɛ yɛnam a yɛwɔ bɛrima di akyi a yɛfrɛ no wɔ sɛ tutu. Nti adeɛ a na me deɛ mede kae no no. Me nso koraa mɛkae no sɛ movie mu no yɛ a wɔtaa yɛ sɛ ebi a ɛɛ acting no mu no obi ebi a nkurɔfo bi akɔkorɔ no bɔ wɔn na ɛyɛ gang leader wɔn na ɛdareteɛ ayi. Ɔyɛ obi a n'ani so ɔhye. Yɛka sɛ bɛrima a, ɔyɛ bɛrima. Ɛnyɛ bɛrima sɛ ɔyɛ ne kɛseɛ nti na ɔyɛ bɛrima. Ɛbɛ bɛrima sɛ ngyina na yɛnyɛ biribi a, ɔyɛ bɛrima. Complaini sɛ ne ho baabi ayɛ ne ya da. Mepa kyɛw daabi. Because nansa adwuma no kɔɔ fam na yɛnte ne nka. Ne yɛnte ne nka nti nanse yi ara na ɔbaeɛ a yɛastarte a yɛne no twa YouTube YouTube short short videos no bi. Ɔbaeɛ koraa memfa no sɛ bɛyɛ one month nie. Ɛna asɛm yi abɛtɔ no. Sunsum ɛneɛ yɛbɛma mo nyinaa yɛakɔ ɛɛ monkafra wo titiriw paa ne wo a na wobɛn no saa no. Kɛseɛ paa me paa mayi wei nyɛ yɛ sɛ bɛsu na sɛ nnɛ adeɛ a ransom sɛ meyɛ nyina magyae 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 Oh oh mekɔ fie oh magyae kafra mayɛ kafra basaa kafra. paa mayɛ basaa because bosua bosua bi akɔkɔ yɛ nkyɛn papa akɔkora yi bɛnɛ nyakɔ ɛyɛ wɔn nso kɔ yɛ nkyɛn wei nso kɔ Wɔn nti kɔ ara sɛ na ɛdeɛ na ɛkɔgya wɔ. ɛkɔ so ɔho. Yɛda ase, yɛda ase na yɛama yɛn ho yɛn ho yɛakɔ. Eh, sunsum no no, ahaa, yɛde no too soɔ, afei nkurɔfoɔ ahu no paa. Vera Boadi, wɔse, oh, this guy, aane o, that guy, ɛna ɔkɔ no. Gladys Sam, oh, sad, eh, Streetwise, eh, Paul Kwenu, wɔn resu saa. Abigail Vincentia, ɔno nso industry foɔ, oh, mo nyinaa monkafra, monkafra, monkafra. Na. Oh, wɔyɛ good sɛ. Mm. Oh. Aye, wɔyɛ no wɔyɛ bɛrima papapapa. Papa ofa. Aye. Na na oh ka ɛnɛ hwɛ me fa ka ka me gya Ukraine no koraa korɔ. Oh. But eh Ɛyɛ awerɛhosɛm anyway o. yɛmfa Fa gba kakra ah atwi mu. ɛmfam na ɛsa Mm. ɛmu ɔya. Mm. Na.